Asantemasu TV, Yasomo Sompa. Today, right here. Abusiama munyina kwa abade mobile Asantemasu TV said di kan ema munya ntiye no Kumasi Airport na enkane Kumasi Airport ene ne din na huso asesa ama abayana na Ajamai Prempeh the first international airport just ne de atadwe yate de ne Asanteman Ghana man wiasema nyina yate ede ene ye ne airport yi eba besom Ghana man nyina na yehwe said environment no esitie yehwe efiri okwan no mu a eba be pim baby a airport no ewo na chese hu se anokwa ewo ayefe papa penifo wonom eka wontri apam ho enya sane suade hunu ye ne etimi abam no wonom atimi ayade ama enne Ghana man nyina Asantema nyina yetimi ate ede enne yehwe eye airport yi abakosem ekakradia na chase na Ajamai Prempeh the first international airport as say airport yi eno na ye ne din a edaso ya na wahye airport yi adwenkyerɛ ase eye mfie apem ahankron ne aduanan eye 1940 na chase aye abrofo no emma kwan se yebetimi na airport yi ehu dwumadi ahyase a yɛhyase ɛyɛ mfie apem ahankron ne aduanan na ɛyɛ mfie apem ahankron ne aduanan nson ɛna asase no mpanifo twa ho ka ɛyɛ ho nkratasɛm nyinaa na kyerɛ mfie nson akyi ɛna ho dwumadie nyinaa ɛkɔwie na ansa na wɔbɛtwa aka awie no na mfie apem ahankron ne aduanan mmiɛnsa na kyerɛ enkane no na eye Kumasi Airport na just wonom awie emu adwuma a kyese ahyase eye adwuma na airport yi eye aposifo na se asojafo aban na wonom ahyase ede ye adwuma na kyese eye World War II ni mu na kyese sa abre ne de na airport ya ye adwuma aye ready a wahyase eye adwuma nanso sa abre ne de na kyese ye Kumasi ekọ nkranko a na airport yi etimi ede esom enti ebedru mfie apem ahankron ne aduonum enwotwe ekosi mfie apem ahankron ne aduonum enkron 1958 to 1959 no Ghana ban ebe be hye airport yi mu kena ebe ye mu nnwuma wodo pii ebe bebie mu bibibia na atochimo airport ne mu nyina no Ghana ban ehwe esiesie airport yi ema na ye kama pa a sabre no na mampani dada asabe wanya na baby called Jerry John Rawlings a pencil and I was share esiesie airport yi ema na ye fe
na ebeduru mfie apem ahankron ne aduoson no ɛna akyɛ sɛ mpanimfoɔ ɛbɛhwɛ ɛyɛ nkanea ɛwɔ kwan no ho nyinaa ɛfiri sɛ saa berɛ no na airport no wɔn awie ahyɛ ase adwuma nso na ɛho nkanea kwan no mu nkanea nyinaa no na nhyɛ da nyɛ adwuma nti mfie apem ahankron aduoson 1970 no wɔhwɛ ɛbɛyɛ kwan no ho nkanea nyinaa ɛma ɛyɛ kama ɛna afei nso ebeduru ɛyɛ mfie apem ahankron ne aduokron mmiɛnsa ɛyɛ December da edi kan no ɛna afei nso deɛ wɔnom ɛhwɛ ɛyɛ mampanin dada Jerry John Rawlings ɛhwɛ ɛbɛ commissioner yɛ VOR no ɛma airport no na afei deɛ wɔtumi eyi edin no efiri so ɛma ne bɛyɛ ɛyɛ asogyafoɔ aban airport na kyerɛ sɛ no na akɔ akɔduru mfie apem ahankron ne aduokron nkron nti efiri wɔnom a babɛyɛ aposi asogyafoɔ aban airport a ɛde ba bɛsi ɛyɛ 2008 afe apem ne nwɔtwe no emu no ɛna afei nso ɛyɛ Banks Consult Limited wɔnom nso ɛba bɛsuo mu firi hɔnom ɛna wɔnom nso emu asiesie a wɔde aka nyinaa ɛne emu abiebie nneɛma bi a na ehia wɔsɔmnya bi te sɛ departure halls ɛna rehabilitation center nyinaa no wɔnom ɛbɛhwɛ control room rescue fire station na kyerɛ sɛ ɛyɛ ogyahyehyɛ dan ne adeɛ nyinaa no wɔnom ɛba bɛhwɛ esiesie ɛwɔ afie apem ne nwɔtwe no emu Banks Consult for ɛna wɔnom ɛba bɛsuo mu na afei wɔnom de VIP lounge nso ɛba bɛka ho nti ɛno na bɛka ho de na kyerɛ sɛ ɛyɛ saa berɛ no mu no na African Cup of Nations no kora Ghana ne hosti a airport yi timi yɛ adwuma ɛma ɛyɛ wɔnom efiri akyikyi ne bɛnkyia no ɔmo ba bɛhwɛ abɔ bɔɔl no saa mfie no wɔnom nyinaa timi ɛba bɛsi saa airport no ɛma ɛtimi ɛyɛ kama na ɛnɛ a airport yi ahyɛ aseɛ ɛyɛ adwuma no ne din no asesa sɛdeɛ edi kan ɛkaayɛ no na ɛyɛ mfie apem ne edu ɛnan no mu 2014 ɛsɛ ɛnan ya nkyɛɛ ɛna Kumasi airport no afei ne din no ɛsesa ɛba bɛyɛ international na kyerɛ sɛ akɔ ewiase nyinaa a kyerɛ sɛ baabi bia ofiri bia no bɛtumi ayɛ adwuma na mmom no na airport no ɛyɛ adwuma wɔ Asantema mu ha sɛ yɛ nkoa a na kyerɛ sɛ efiri Kumasi ɛde kɔ Nkran Kumasi ɛde kɔ Nkran na afei nso mmeaeɛ ahodoɔ epie nso na etimi kɔ bi te sɛ ɛyɛ Tamale ne ade nyinaa na kyerɛ sɛ airport no etimi kɔ nti na kyerɛ sɛ ɛyɛ kamea sɛ ɛyɛ asom Ghana man nyinaa but na ntimi ɛmfiri Ghana ha ɛnkɔ ɛyɛ amanɔne nti wei ɛna nam so ɛma mpanimfoɔ ɛde adwene anaasɛ nhyehyɛ gu akwan ma ɛnɛ etimi ɛkɔ amanɔne nyinaa no na mpo sɛ airport yi ahyɛ aseɛ ɛyɛ adwuma no mpanimfoɔ yɛ adeɛ na enya mpo ɛma mɛyɛ ɛyɛ Nana Agye Prempeh the first airport yɛ ne ayɛ kura no mpanimfoɔ ayɛ adeɛ ahwɛ ama airport yi wɔnom asiesie mu pii ama sɛsie wɔn de nneɛma foforɔ wɔde aba abɛka ho ahyɛ airport yi mu kena ama ɛne airport yi kyerɛ sɛ ayɛ krabɛrɛ paa na yɛhwɛ ɛyɛ mfie apem ne aduonu mmiɛnsa ɛyɛ nanua afia 2023 a etwa mu yɛ adeɛ na kyerɛ sɛ airport yi ahyɛ ase a ɛyɛ adwuma ɛkɔ mmeaeɛ na kyerɛ sɛ na ɛnyɛ Tamale nko a ɛsom Ghana ɛkokɔ akyirikyiri so nyane ne ade nyinaa na kyerɛ sɛ airport yi ahyɛ ase a ɛkɔ ɛyɛ saa mmeaeɛ no ahodoɔ nyinaa na yɛhwɛ ɛyɛ airport yi adwumadi a na kyerɛ sɛ yɛhwɛ phase 1 no deɛ a na kyerɛ sɛ wɔnom yɛ adwuma sɛ airport yi ɛnyɛ Kumasi airport nkwa na mmom wɔnom yɛ no abɛɛfo kwan so Broni bɛyɛ sɛ international standard sɛbɛyɛ a ebetumi akɔ mmeaeɛ nyinaa nti saa adwene no ɛbɛwie pɛyɔ ɛyɛ mfie apem ne edunan mfimpinu ne 2014 na kyerɛ sɛ saa adwene hyehyɛeɛ no ɛyɛ first phase ɛwɔ airport no na kyerɛ sɛ ayɛ aba abɛyɛ prɛko wɔn atumi adwene ho
ɛhwie na saa first phase no na kyerɛ sɛ rehabilitation center nso ka ho na kyerɛ sɛ saa rehabilitation center ne deɛ ɛka me ayɛ sɛ aberɛ bia mpanimfoɔ bɛtena ase bia no wɔnom hyɛ sɛ wɔnom bɛdi ho dwuma ɛfiri sɛ saa part no ɛhia paa so obi bi a ɔbɛkɔ airport wɔnom bia ɔbɛtumi anya n'ahotɔ na wɔatumi ayɛ na afei nso wɔnom tumi yɛ installation airfield light na sɛ nkanea nyinaa no wɔnom hwɛ yɛyɛ ground light na sɛ nkanea ahodoɔ ɛhia ɛma airport no bia no wɔnom hwɛ nti wɔnom awieɛ no na kyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ wɔmtumi commission wɔn pa ho ntoma nti na kyerɛ sɛ ɛyɛ December bosome no emu ɛyɛ ɔpanim abosome no mu ɛwɔ mfimfini ne aduonu mfimfini ne edunan no mu na kyerɛ sɛ wɔnom ɛtumi apa ho ntoma kama ɛwɔ saa pɛn no koraa na ɛyɛ mampanin dada John Dramani Mahama apɛn so ɛna wɔhwɛ di ɛne mu ma wɔpa saa beaeɛ no ho ntoma na ansa na wɔnom ɛbɛyɛ saa dwumadie no koraa na wɔnom ɛtumi ɛyɛ instrument landing system a na kyerɛ sɛ ɛyɛ pilot ɛyɛ deɛ ɔka ɛyɛ wiemhyɛn no wɔnom ɛtumi di saa adwuma no ɛma wɔnom nso ɛfa ɛwɔ mu no wɔn nsa ɛtumi ɛkan na yɛhwɛ phase 2 no nso a phase 2 no ɛho adwenhyehyɛeɛ no ɛhyɛ aseɛ November bosome no emu wɔ mfimfini ne aduonu mfimfini ne edu nsia mfimfini ne edu nsia 2016 ɛna afei nso mpanimfoɔ hyɛ aseɛ ɛyɛ phase 2 no ɛho adwuma na ɛho Kenya na ekosi 65 million euros 65 million euros nti na kyerɛ sɛ phase 2 no ho dwumadie ɛhyɛ aseɛ na ɛhyɛ aseɛ awieɛ na ɔhwɛ ɛho ka na kyerɛ sɛ dwumadie a ɛwom ɛne sɛ wɔnom ɛbɛsi abronsan a ɛtɔ so mmienu a afei emu ɛba yɛmu kɛseɛ no ɛyɛ 7,000 square meters a ɛbɛtumi afa nipa dodoɔ bɛɛ 400 bɛtumi afa nipa bɛɛ 400 mekyerɛ aha ɛnan na sɛ dɔnhwere baako mu biara no ɛwɔ sɛ airport yi tumi fa nipa aha ɛnan ɛno ne phase 2 no ɛho hyehyɛ ɔmo yɛ na kyerɛ sɛ wei kyerɛ sɛ na kyerɛ sɛ ahyɛseɛ na yɛntumi mfa nipa dodoɔ no ɛsaa ama emu bi a ɔmo bieɛ no na aboa ma ɛtumi aba abɛyɛ sɛ nti na kyerɛ sɛ wɔnom hwɛ mu a na sɛ afe baako mu no na kyerɛ sɛ airport no nipa dodoɔ a ɛtumi ɛfa ɛyɛ 1,500,000 na kyerɛ sɛ na nipa dodoɔ a wɔnom tumi ɛfa airport hɔ anaasɛ wɔnom de wɔn dwuma fa airport no mu no ɛno no a atumi aba abɛsom ewiaseman Ghana man ɛne titiri mpo Santaman na afei phase 2 no nso wɔn nhyehyɛeɛ bi no ɛyɛ nnwuma ahodoɔ na ɛwɔ mu ɛyɛ VVIP ɛna afei nso VIP yɛn ne nyinaa ɛwɔ airport ma afei restaurant nso so ɛwɔ mu commercial area nso so ɛwɔ mu na afei nso 3 boarding gate akɛseɛ mmiɛnsa a bɛtumi afa mu na wɔde akɔ na afei nso central screening system a kyerɛ sɛ obi a ɔkɔ airport hɔ no mu biara na wɔsɛ wɔn hwɛ wɔn ho fama anaasɛ wɔn siesie wɔn hwɛ sɛ obi bi a wɔde kɔ biara wɔde wura airport hɔ biara no titiri no ɛwɔ sɛ ɛdi mu ɛno ne yɛ wɔnom a wɔnom ɛkɔ akɔforo plane anaasɛ wɔnom kɔdi wɔn dwuma ɛwɔ airport hɔ na afei nso IATA standard baggage handling system na kyerɛ sɛ wɔ baage nso so a ɛkita wɔ a wɔde kɔ na wɔsɛ wɔnom tumi ehwɛ mu sɛ biribi a wɔde kɔ biara no kyerɛ sɛ biribi bɔne biara ɛnnimu na kyerɛ sɛ saa berɛ no na ɛyɛ John Dramani Mahama apɛn so ɛna saa nnwuma ahodoɔ no nyinaa ɛkɔɔ so na afei nso mpanimfoɔ a wɔnom kaa nwoma a wɔpaa ho ntoma na ɛyɛ yɛwura anaasɛ tutu abɛbio tumfoɔ tɔso mmienu na wɔka ho na afei nso asafohene akyamfoɔ Kwame Akɔwia wɔnom nyinaa ɛna n'ahemfo yi ɛna ɛka mampanin dada nwoma a wɔnom ɛkɔ bie phase 2 no ano na afei nso yɛba ɛyɛ mfimpinu ɛne edu nwɔtwe saa pɛn yi so na kyerɛ sɛ ɛyɛ His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo na apɛn so ɛna afei nso ɛyɛ phase 2 korɔ naa no ɔno nso bɛhwɛ ɛbɛbie mu kyerɛ sɛ wɔba abɛhyɛ mu kenana deɛ na ɛwɔwɔ dada no wɔde bi ɛba bɛka ho a wɔno ne koraa deɛ no deɛ yɛ mfie mmienu pɛ ɛna wɔde ɛyɛɛ na yɛhwɛ wɔno nso ne bi a ɔbɛbie mu no deɛ na kyerɛ sɛ ɛba bɛfiri ɛyɛ 7,000 meters no ɛba bɛyɛ 1,981 meters ɛde kɔsi 2,300 meters na afei nso wɔno nso bɛsi terminal building ne bi ɛka ho ɛma afei deɛ na ɛtumi fa nipa ɔpepe baako 1 million afi mu a kyerɛ sɛ nipa dodoɔ a wɔnom tumi fa airport so de kɔyɛ wɔn dwuma ɛno no
na afei yɛba phase 3 nso so deɛ a na kyerɛ sɛ ɛyɛ April 2019 ɛna afei nso Ghana aban wɔnom nyinaa tena ase wɔnom ɛkɔ adwenkuro mu sɛ ɛwɔ sɛ wɔnom nso hwɛ na airport yi phase 3 ɛwɔ mu no wɔnom nso hwɛ na wɔnom de wɔn dwuma na ɛho ka nyinaa ɛkɔ kɔsi 58.9 million euros a ɛnyɛ sika kumaa koraa na phase 3 mu dwumadie no ɛne sɛ wɔnom saa terminal building no wɔn bɛbie mu na afei nso fire station wɔn nso no wɔn bɛhwɛ na wɔn ahyɛ mu kana nneɛma ɛnim na wɔn bɛhwɛ na wɔnom ayɛ na afei nso fire accessories sɛbi sɛ gya bi ɛkɔtɔ ɛyɛ airport wɔnom a ɛkwan a ɛyɛ fire service foɔ car ɛbɛfa so ɛbɛba bɛdum gya ne ade nyinaa na afei nso air control tower nyinaa wɔnom hwɛ de ka na afei nso ɛyɛ car park a ɛwɔ airport wɔnom nso wɔnom hwɛ ɛbɛbiebie mu ɛma ɛyɛ kama na afei nso ɛkwan na ankasa no deɛ na atɔ kyema wɔ kwan no nyinaa bɔsɔ so nyinaa wɔnom hwɛ esiesie ɛyɛ ɛkwan no nyinaa maa no ɛyɛ kama na kyerɛ sɛ third phase no ɛno no nti na kyerɛ sɛ yɛhwɛ third phase no nso a na kyerɛ sɛ na mpanimfoɔ hwɛ no mu sɛ ɛntɔ nkɔsi October ɛyɛ mfimfini ne aduonu mmienu October 2022 deɛ na ayɛ ready nanso Nyankopɔn nkyɛ adeɛ ɛtumi ayɛ kama nti na yɛ sɛ saa October 2022 no deɛ na kyerɛ sɛ airport no na kyerɛ sɛ airport no mfim October 2022 no airport no na kyerɛ sɛ afei deɛ ɛyɛ nnwuma ahodoɔ mmienu ɛyɛ airport no tumi ɛbɛsom Ghana man paa na afei yɛhwɛ ɛyɛ afe mu ɛyɛ ɛnɛ da yaa ɛyɛ May bosome no da ɛtɔ so edu na kyerɛ sɛ airport yi nyɛ Kumasi airport bio ne din asesa na ho so asesa say ne din foforɔ a airport yi anya ɛyɛ Nana Adjumai Prempeh the first international airport na kyerɛ sɛ yɛtie edin no koraa mpo a edin no yɛ ahemfo din a Ghana man nyinaa yɛbɔ Nana Adjumai Prempeh odi kan din a obia ɛnim no sɛ wɔyɛ yɛwura n'ase tutu a baabi ɔtɔ so mmienu na wɔfa prɛko pɛ na ɛnɛ da mpanimfoɔ nyinaa kɔɔ benkuro mu yɛ adwenkɔ sɛ wɔnom de ɛyɛ Kumasi international airport yi ɛbɛto no nti na kyerɛ sɛ airport no abakɔsɛm kakra ɛno no na yɛsɛ airport yi deɛ ɛnsom ɛyɛ Ghana nko a anaasɛ ɛnyɛ adwuma wɔ Ghana mpɔtam nko a sɛ baabi biara a wopɛ sɛ wokɔ ɛfiri Ghana ha anaa wɔ Kumasi a pɛ sɛ wokɔ biara aburokyire fa baabi a wopɛ sɛ wokɔ biara wonkɔ nkran ansa na wakɔ akɔfo wiemhyɛn Kumasi ha yɛ a na kyerɛ sɛ afọ wiemhyɛn na wode akɔ baabi biara a wopɛ sɛ wokɔ nti sɛ ama akwantuo ayɛ fo akwantuo ayɛ nika as sɛ deɛ ɛba abɛbɔ ahyɛ akwantuo mu kɛna ama obi bia ɛtumi ato kwan ama ne ho ɛtumi atɔ no sɛdeɛ wɔnom ɛpɛ na airport wei a abɛɛ no nso ho ɛka ɛyɛ Nana Adjumai Prempeh the first airport wei no ɛno nso ho ka nyinaa ɛkɔkɔsi ɛyɛ 66 million euros na kyerɛ sɛ ɛyɛ sika mpanimfoɔ ɛde awura mu no ɛnyɛ sika kumaa koraa yɛka sɛ yɛ bɔdin a kyerɛ sɛ ɔpɛpɛpɛpɛpɛ a wodoɔ koraa a mpanimfoɔ ɛde agum na ɛnɛ yɛhwɛ mpanimfoɔ wɔnom kɔ akɔhwɛ no wapa wɔn ntoma a yɛwura n'ase tutu ɛbɛbio ɛka ho ɛna afei nso Ghana man panyin His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɔno nso ka ho Vice President nso ɛka ho Transport Minister ɛyɛ Dr. Kwaku Ofori Asiama ɛna afei nso Managing Director Ghana Airport Company Limited Yvonne N.A. Opare ɛna afei nso mpanimfoɔ ahodoɔ pii ɛna wɔn mu nyinaa de wɔn anim nyam ɛkɔ akɔta yɛ kyerɛ na afei nso airport yi wɔn mo ɛtumi akɔ akɔpa ho ntoma na afei nso wɔn mo awia ɛyɛ phase 2 airport no phase 2 anaasɛ nneɛma aka nyinaa wɔn mo ɛrɛ sɛ wɔn nsa ɛbɛtumi aka anaasɛ ɛbɛtumi ayɛ no wɔn mo nso brɛ so kakra sɛ ɛrekɔ na no wɔn mo ahwɛ na wɔn mo asiesie nti na kyerɛ sɛ ɛnɛ kakra a waso bɛtumi ate na wɔn bɛtumi ehu no ɛfa ɛyɛ new Kumasi Airport ana meka no as say ne din na ho so as sambe na Nana Adjumai Prempeh the first international airport no ɛno no ɛbra so brɛ kɔ n'anim no emu nnwuma wodoɔ pii a ɛrekɔ so nyinaa no yɛbɛhwɛ ne yɛde aba abɛsom mo nti monkɔ so a na monka yɛn ho nnwumadi aka nyinaa nso yɛde aba abɛsom mo mede nsiti na Dankwa aka yɛn ho
dwumadie na egu so a ɛkɔ so etwa guo a yɛhwɛ no ɛne dɛn ɛna mpanyinfoɔ nyinaa ɛba bɛhyia mu ɛwɔ ɛnɛ Nana Agyeman Prempeh the first airport a wɔnom ɛba abɛpaw ho ntoma na dwumadie no mpɔmpɔnso nyinaa si otumfo sɛ tutu aba bi ɔtɔ so mmienu ɛna so ɛna dwumadie no kɛse fa na esi ne nan so a wɔbɛhwɛ ɛne Ghana man mpanyin ne mpanyinfoɔ a wɔdoɔ ɛba abɛpaw dwumadie no ano na ma yɛmfa wo nante mu kakra na yɛnwura mu ne yɛnhwɛ sɛdeɛ emu no esi teɛ. Yɛn nyinaa yɛnim sɛ airport deɛ ɛyɛ a na emu ɛfɛ nneɛma ahodoɔ pii na ɛwɔ mu nanso ɛne yɛn airport wei deɛ ɛyɛ soronko koraa yɛahwɛ ɛkwan no sɛdeɛ esi de Ghana flag Ghana colours no esi afemfam nneɛma no ho ɛwɔ hɔnom kyerɛ sɛ biribi bi a bɛho biara yɛ Ghana colours a wei nyinaa kyerɛ sɛ anɔkwa ɛyɛ Ghanafoɔ na afei nso Ghanafoɔ yɛne yɛnya hanom sɛ yɛ departure hall na kyerɛ sɛ wobɛkɔ deɛ kwan a wobɛfa so a wobɛwura mu airport no mu no ɛno no na ɛtwa guo no na afei nso yɛhwɛ wɔnom a kyerɛ sɛ ɛhɔ no ayɛ fɛ ma obi aduru hɔnom kɔ pɛ sɛ wotwa mfonini kakra yɛhwɛ balloons wɔnom nyinaa ne nyinaa Ghanafoɔ yɛ colours ahanom sei ɛna kyerɛ sɛ wopia au revoir na ɛsɛ French kasa no goodbye nante yie na ɛsɛ wawie biribiara a wokɔ no kwan a ɛhɔ no nso bɛfa mu a wɔde bɛpie anaasɛ wɔde bɛkɔ ɛno no wɔnom a wɔnom siesie wɔn ayɛ adeɛ paa sɛ wɔnom atumi adan Ghana adi akyerɛ wiase afa no nyinaa ma obiara sɛ Ghanafoɔ anokwa yɛwɔ adeɛ a oyie yɛhwɛ yɛ kente yi a ɛsɛn anim wɔ no nso ɛfɛ paa mede dɛm ani gye ho yɛ Ghanafoɔ colours a wɔnom ɛde asiesie wɔnom kyerɛ sɛ biribi bi a bɔn biara wɔ biara no ɛyɛ Ghanafoɔ yɛ colours a ɛyɛ kɔkɔɔ ɛyɛ akokɔsradeɛ ɛna afei nso green na menya hunu ne twi kasa ɛna afei nso black ɛyɛ tuntum ano ɛna ɛyɛ Ghanafoɔ yɛhyɛ nsodeɛ a ɛno nso na wɔnom asiesie wɔn hyɛ ɛde asiesie wɔnom nyinaa ama wɔnom no ɛtumi ayɛ kama wɔmatumi adan Ghana adi kwan sonko so ɛde akyerɛ wiase nyinaa enti na emu naa na kyerɛ sɛ megu so a mɛde wɔ ɛnam mu a yɛrekɔ no na kyerɛ sɛ hanom sɛ nso yɛ departure passenger drop off na sɛ wawie biribi a wopia bɛsena akɔ no na kyerɛ sɛ woduru hɔnom na sɛ wobɛfa kaa akɔ deɛ wokɔ a na wafam sɛ yɛdi kan mama nya ne nteɛ no ɛyɛ Nana Agyeman Prempeh the first ɛyɛ airport yi baabi bi a wofiri a wokɔ biara no ekuro biara aburokyire kuro bi a pɛ sɛ wokɔ biara no fa wo plane ɛfiri Kumasi airport a na kyerɛ sɛ wokɔ na afei nso firi hɔnom a na waba abɛsi ɛyɛ Kumasi straight a yɛnkɔnkɔsi wo Nkransa na wasan afa kaa asan aba dabi sɛ deɛ akwantuo no ayɛfo ɛna ayɛfɛ yɛnhwɛ kwan no mu nyinaa siesie kwan no ama kwan no mu nyinaa nso ayɛ fɛ na kyerɛ sɛ ɛnkane no koraa me sɛ na ɛnti sɛ nso ɛna yi deɛ mpanimfoɔ ahwɛ asiesie ɛmu mmɔnkyɛmmɔ nkanyɔma yi no nyinaa fi hɔ ama kwan no mu ayɛ fɛ ayɛ akɔnɔ ayɛ krabɛhwɛ a kyerɛ sɛ sei deɛ atadwe yɛte dɛ no paa kwan no mu nyinaa nso wɔnom ahwɛ asiesie ama no nyinaa yɛ kama afei nso yɛhwɛ street lights ɛbɔɔbɔ kwan no mu nyinaa na kyerɛ sɛ ne nyinaa ɛka dwumadie a mpanimfoɔ ɛhwɛ ɛdiiɛ no ɛho ɛdin no na yɛhunu no Prempeh the first ɛyɛ Nana Agyeman Prempeh the first international airport a wɔno ɛna no wɔyɛ Nana sɛ tutu aba bio na wɔfa prɛko pɛ ɔno na ɛne de yɛde airport yi din ato no emu a ne yɛgu so a yɛde wɔ ɛnante kama ɛnde yɛtwa guo nyinaa yɛ abɔntene mfonyin a yɛtwa guo nyinaa yɛ abɔntene a kyerɛ sɛ abɔnten mpo nyina ka mpɛ sɛ emu nyɛ yɛmpɛ ni na yɛnkɔhwɛ emu no nso a sɛdeɛ emu no esi ɛteɛ ɛfa kakra yɛbɛkɔ emu no ne arɛ sɛdeɛ emu no nso teteɛ yɛnhwɛ ɛkwan no mu koraa a akɔnɔ mpo na ɔhwɛ kwan no mu deɛ na kyerɛ sɛ wopere sɛ wobɛhwɛ sɛdeɛ emu no esi ɛteɛ na sɛ kwan no potholes bi anim kwan no da so kama a wobɛtumi ɛde awura airport no mu a kyerɛ sɛ nhyehyɛeɛ a mpanimfoɔ de agu akwan mu no deɛ wɔnom ayɛ adeɛ megye di sɛ nka Ghana baabiara motumi yɛ ne sei a ɛbɛtumi aboa ma Ghana mpuntundwuma anaasɛ mpuntusɛm ne adwumasɛm no ɛtumi akɔ so na ɛyɛ airport yi mfaso ɛbɛnya ɛne sɛ obi bi ofiri akyikyi ne bɛnkyɛeɛ biara dɛm wɔ mo food trace ka na ɛsɛ mpanimfoɔ de ɛboa yɛ mma
yɛnhwɛ emu no mfidie ahodoɔ a ɛwɔ emu no nie hanom sei na VIP lounge sɛ hanom na ɛkyerɛ wo kwan wopɛ sɛ wokɔ VIP lounge no nie ha na afei nso numbers a hanom sei nso nie wɔ mu nyinaa yɛ emu mfidie ahodoɔ a ɛwɔ emu a kyɛ sɛ wowura mu a deɛ ɛde bɛkyɛke wo deɛ ɛbɛkyɛke wo nipadua w'ataadeɛ hyɛ wo bag biribia ayɛ departure wokɔ no kɔ abɛfa so no baggage wrap wo bag a ɛkita no mpanimfoɔ hwɛ mu sɛ biribibia a ɔde kɔ bia yɛ korogye ɛsɛ fata sɛ wode etu kwan na afei nso hanom yɛ domestic and international departures na kyerɛ sɛ wotu kwan wɔ Ghana mpɔtam anaasɛ woforo anaasɛ wotra kɔ ɛyɛ amanɔne ankasa no nso kwan a wabɛfa so nie hanom sɛ nyinaa yɛ nneɛma a ɛwɔ emu no nie hanom sɛ yɛ left a wabɛforo na kyerɛ sɛ nyɛ afei na steps tententen wobɛtu na baako mmienu ama akotodwe ayɛ wo yɛda bi wogyina left no so a na yɛde waforo de wokɔ emu na yɛgu so a yɛde wo nam no wohwɛ fam no sɛdeɛ wɔn asiesie fam no a na kyerɛ sɛ wohu sɛ abɛɛfo nsa no ankasa mpanimfoɔ ayɛ adeɛ ɔnom ayɛ adeɛ papaapa sida kɛseɛ no nso nkɔma yɛwura no ase tutu abɛpio ne tiri mu pɔ ɛna ɛna yɛn nyinaa yɛhunu yi mu no bi ne yɛ nkanea anaasɛ CCTV nie a wɔnom bɛhwɛ ɛde asiesie ɔde ahwɛ sɛ biribi a ɔde kɔ bi asɛ fata sɛ ɔde kɔ nkonnwa esi hɔ a ma bɛtena ase ɛde atwɛn sɛ wotwɛn wɔ flight anaasɛ wobɛgye obi kwan nyinaa no bɛtena ase na watwɛn lift no nya ha na mpanimfoɔ gyina so a wɔnom ɛforo akɔ no wɔanim sɛ deɛ esi gyina so ɛna yɛkyerɛ no na wahwɛ ɛnyɛ afei akɔgyina so abɛtututu na akɔte yare daabi wogyina so din na yɛde wakɔ akɔduru so na wasi na akɔ emu no nnwuma ahodoɔ ni ha kyerɛkyerɛ kwan no bi ne passport control visa on arrival na sɛ wonim baabi a wohwɛ a na ama wo akyerɛ wo kwan no na wokɔ emu no nie mpanimfoɔ na nenam mu wɔnom ɛhwɛ sɛdeɛ emu no esi tie wɔde abɛɛfo kwan so paa ɛna nnɛ Ghana man nyinaa yɛn nsa atimi aka hanom sɛ other passports na kyerɛ sɛ baabi bi a wokɔ baabi foforɔ bi a ɛnyɛ Ghana man mu kwan no bi nie na kyerɛ sɛ yɛnhwɛ hanom so yɛ abɔnten kwan no nie sɛdeɛ yɛsi de Ghana colours asiesie kwan no mu a mpanimfoɔ atɔn Ghana paa wɔn asiesie na yɛ ade wɔn atumi atɔn Ghana yie ama Ghana ayɛ sɛ deɛ yɛdin adwa kyikyikyi obiara bɔ Ghana aba so wɔn asiesie na yɛ adeɛ wɔn atumi de yɛ flag asiesie ama na yɛ kama ɛhɔ ayɛ fɛ pɛɛ ne bere abɛhwɛ deɛ atwa guo nyinaa yɛbɛkɔ so ne yɛde aba abɛsom mo deɛ atwa guo ne yɛgu so a yɛde ɛresom no deɛ aka wɔ akyi bi a wɔsɛ wɔhunu biara no yɛbɛkɔ so ne yɛde asom dwumadie no deɛ agu so a ɛrekɔ so na kakra a wɔsɛ sisi a wɔhunu no ɛne yɛde asom wɔ no nti ɛberɛ so na afei no mpanimfoɔ de asɔ anaasɛ wɔnom apa so bɛtwam na afei deɛ ɛhu sɛ ahyɛ sɛ yɛ adwuma deɛ aka nyina wɔ sɛ yɛde som nso yɛbɛhyɛ ne yɛde aba abɛsom sɛ deɛ ɛretwa guo nyinaa ɛyɛ animuonyam hyɛ a ɛyɛ mpanimfoɔ hwɛ ne yɛde ahyɛ ɛyɛ n'ase tutu abɛpio animuonyam ne nyinaa nso ka ho boaboa nana ɛde ɛba abɛdi ɛyɛ ne 25th anniversary na ɛsɛ nana ɛfo abɛnwa sɛ asantehene ne mfonhyia aduonu enum nie emu nnwom ahodoɔ pii no wei nso bi ɛka ho a ne nyinaa yɛ animuonyam hyɛ a yɛde ɛhyɛ n'ase tutu abɛpio nso animuonyam nti ne nyinaa yɛka ho bi ɛna da yi mpanimfoɔ bɛhwɛ na wɔn apaw ɛyɛ airport yi ho ntoma deɛ ɛbɛsie biara nso yɛbɛkɔ so a ne yɛde asom mo
wɔ sɛde abɔntene wɔ esitie ɛfa ɛyɛ aposifo a wɔnom ɛbɔ ban nso na yɛni ehunu wɔnom no ɛyɛ ambulance nso na esi wɔ no kɔba sɛ mputupuro yɛwe bi anaasɛ biribi ɛba nso ana de sɛ ambulance nso ayɛ ready no ano sɛ yɛde wɔ no nipa korɔ tum no akɔhwɛ no clinic nso ɛwɔ airport ne mu a kyɛ sɛ kɔba sɛ biribi nyɛ afi ne do betwa kwan akɔ akyikyi no a na sɛ biribi bi ehia a ɛbɛboa ama airport dwumadie atumi akɔ so no mpanimfoɔ ahwɛde ne nyinaa agu akwan mu wɔnom ahyɛ asiesie airport no ama na yɛfɛ nti sɛdeɛ ɔkɔ airport wɔnom di a kyɛ sɛ esuro ne ehu bia enim mmom wo na hwɛ sɛdeɛ wɔsɛ woyɛ no woyɛ wɔayɛ fɛ anagye pɛmpɛ the first international airport ayɛ fɛ pa ɛnka ne na yɛ Kumasi airport ne din no asesa na ho so asesa ne biribiara asesa kyɛ sɛ ayɛ kra bɛhwɛ paa dwumadi aka nyinaa nso yɛde ne nyinaa bɛsɔm mo yɛnhwɛ ɛyɛ aposifo a ɛbɔ ban wɔnom ahofama kra kyɛ sɛ ɛda nso na biribiara ɛtwa gu airport so nyinaa nso ɛda nso Asantemaso TV, yɛsom mo so mpa.